amane asambrewo efise empenfo se obo nananom ewunyade ho ban a wogya wo ajapade Ebusia for me mamu nyina akwa ba bia medam asese mo atwa me ama madam me ho aba enne nso yasan ahia ewo Manhyia TV eso ewo Adehye TV ene mene yura osei bonsu safo kantanka ana asan hia ene biemu a yebetwetwe nkomo yura safo mpacho akwa aba me josu ebro na wapum etesei boko right na otwa kwa etwa mu no yesua ade bebre ene nso yasan ahia biem ewo Manhyia TV so ene die yehu akamfo na yehwe won abusua enso enne eno ne yetena se na yede ho enkomo se yeka abusua ene den yo yekaza abusua akamfo kasa ya ye friend twi nti twi kasa no baako na yeyi a ye friend no abusua na abusua ejina homma ekuo ahodo bi na ewo akammamu a ye from abusua ya nka obroni kasa mu anka be kasa family na sa broni kasa ka family a o ka ne yere ne ba akamfo kasa abusua ya ene family no a enye o yere no ma eye edom bia o mu nyina giatum se wonum ene ye baako omu eye bibia bom na omu ewo ahyensode ya egina ho ma sa abusua no enti Akan man bia obewuram bia na kuro bia obewuram bia no ya na sa abusua no eye makomako enkono ba bi ho ha obeduro benya nkono ne nyina ba bi ho ha obeduro na nwotwepe na obi ewo ho ba bi ho ha obeduro ne bia nsia na ewo ho ne nyina gina kuro no kase so ene ne ketwa so eno sa yemfane se wasi kuro kakraka bim na sa kuro kase na osi mu no na enipa ewo mu ebe se empima duonu ene akira na emu ache ebia enso ananwotwe anase nkono eye se abusua nkono ananwotwe pe ene wo sa kuro nu a emu enipa be se bia empimdu anase empima duonu mu kra nenso na omu abusua ne ye nkono pe anase nwotwe na adenti na obekọ baabi ana obekọ kuro bi so no na nkono no nyina ni ho ne mo bi ansia na nwotwe anase enson ne wo adenti a yo mpempi no abusua obi ene kwa chichire kuro na okra enipa be ka ne ho akọ na bia na wonum abusua kuo be mienu ana miensa ene di kan ne binum nso abeka wo mo na omo abeba beka wo mo no bia na nkono no nyina antimi ama ndi ebasa etimi ema no ka ho se kroidi obewuramu ne bia abusua enkono no obenya nwotwepe ene wo ma na ba bi okra obenya nso ebi o anso a kro no kase na kire mira katanga bo abusua no din no maako ekire me yo yeka abusua no a ene oyuko adako bretio ekona aduana asona asene asachiri ena aguna sa enkono no nyina ni mira timu bi mo mame oyuko adako bretio ekona aduana asona asene asachiri ena aguna yeka abusua se de woka se firi maame papa enuanom fa no na wo nya dense no edan ne ma wo danso abusua bia danso firi abusua foforo ho ana se oyoko aduana asona se de obobode no wo danso ana wo nyina wo ade baako mo bom ye baako ye kan se ayi a aduana
anase oyoko a bia odin kro na mboy no bia wona hyenso de okay sa hyenso de no enna wo mu chiame ana obi a oda wo ma na okasama wo mo no ya wota hunu se esi ne poma so kura poma bia sa ayeno si so anase omo kro bia ohena wo mu busua bi ene di kro bia so hene ndi bia ohene no na ho fade nyina na otade o ma hyenso de no se oyoko a obohu se ya na akroma okay etaye ewo omo niema bia omo yem ndi omo kini ya obohu se akroma no si so omo achiampoma obohu se akroma no esi so saa nso na ayi bretu nso de omo so ahyenso de obia wona hyenso de teacher Kantaga misro said the wabo oyoko de no ene abubu abusuan kae no nyina so ahyenso de emame na wo mo hwe Manhyia TV enhu se abusuan wei o ma hyenso de ni abusuan wei o ma hyenso de ni abusuan wei o ma hyenso de ni ye ka se oyoko a omo no ahyenso de ene akroma omo nua pa omo ofa ene adako ejese adako ne oyoko ne adako no kame ayese eyabusua baako ene ede kwanketua bi ato omo ntem baako ye wofa ena baako ye wofa ase na ayokofo no ene wofa ase no ena adakofo ne wofa no na omo no etai akrabo ne etimi eye baako omo yabusua akro ne mu ena apaka krabi enti omo akrabo no eye baako ya akroma nti etoda bia akroma no nso gu ahodo akroma ye wo mu akroma techwa ene ewo akroma pa ye kan akroma boba okay nti omo no na wafa ebia bretu omo ahyenso de ene sebo ne ono osewokra wiramu sebo ya ne honam no eta yete se de ngrofo frɛ na akokɔsa ade no nanso akokɔsa ade no de yese o kyerɛkyerɛ bibi mu awerewa ene edin a ɛwɔ hɔ ma ade a yɛfrɛ na akokɔsa ade awerewa ɛno ne edin a egina hɔ ma saa ahosuo no de awerewa no obohu na tuntum ayese kurukuruwa ɛwɔ mu ɛno na ɛyɛ aboa sebo no ne ho na hosuo no endi eno na ye abrotufo akraboa sebo no ye ba eko nafo so a eno nso uti edin no kra ewira mu nantwie ya ye fra na eko no eno na ye omo no ahyenso de na ya ba aduana no aduanafo no eye ekuakuo bebre na sa ekuakuo no ebi omo nyina gitum se omo akraboa no sese ya yewo mu eye okraman ana se bodom enti krobia obete se ye frɛ ho abodom no ya na omo ye aduanafo krobia obete se ye frɛ ho atwea omo nso ya na omo ye aduanafo besu atwea atwea no eye kraman din na yewo aduanafo ni nyina aka bomu a omo tan de aponkyerene ndi omo sa omo humra ne aponkyerene a omo nsuo ka omo ahyenso de no na omo nyina aka bomu a nka omo ahyenso de pa omo nyina aka bomu a omo ahyenso de baako jata anase a friend say kultura mansa omo nyina no na say omo a omo tan de eno ya adwuma no akwamufo akwam ya wo Eastern region omo de omo ntwe omo ho mfiri jata no a aduanafo no de ya adwuma no na aduana no dodo no akọ no omo ana omo doso wo mu no ko ye kraman omo na omo ahyenso de kraman aduanafo nso mpapa omo mu omo nyina de kraman na ya adwuma omo nyina de jata no ya adwuma omo nyina de aponkyerene no ya adwuma na bochia miensa ejaso mu eno nso ka omo ahyenso de no bochia ye no aso adu ya eno nso ka omo ahyenso de no to hwa aduana atwea abrade nyankomposechi
na ayi saa ekuo na nyina na ka bom na ya aduana no enti omo ahyenso de pa de nka eni jata no enso ya na ade se enne yentan fa amane ne amamre entan nya adwuma no ewumu na bibi ira afrumu na dodo no a de kraman no ene gina ho na omo de gina ho a enyem fom so kire se minu ade binso me de so said is it ndino aduana no so de abonkyere ni o so de jata o so de we o no mu nyina de ka bo mu a ejacha no na waba asonafo de ne kwa debi anase anene asonafo wo mu ahyenso eno no ya na omo wo bi nso ka ho efre na asonawo oka wo mu ahyenso de no na kukuo bi enso a sika ene wo mu sika kokko sika akọ ene wo mu enso ka o ma hyenso de no na waba asenefo ede ayi apan ena eye o ma hyenso de na waba asachiri o mu nso aboa pete anase anoma bi a yefre no pete anase kokosachi ni din ba kono no eno na asachirifo ede ye o ma hyenso de na waba agonafo nso so ahyenso de ne ayi ako yo na ahyenso de ni nyina chi no o mu san wo obi a oda o ma no ya de oda o ma no bi a friend say o mu okuro ya mfanso o mu kuro pon teacher kan tanka mesro mami musawe atenti na busua ni bi emwa ye baako ebi die mienu miensa te say asona de say o se o mu wo omu ewo kwakwan de bi ne sika sai ka ho yo ayi abusua no ebi edo so chen bi no se de ye ka no uduru ba bi na o ka se asachira ubohun se asachiri kura bi wa obeduru mo no na ebe din se obenya asachirifo ebi no mo ho a omokon kanetiti ho no omokon ya ma o masehye ebi ne ayi friend saying adako BBC was antimemu Emma adakofo no dodo no akodi Africos ebasa de unya on dodo baby nso ho a omo atimi kwosesa nipa bi firi baby kura be kan omo ho na omo de omo be kan omo ho a ya na ye wo no se mo aye de ma be kan ye ho no e bia ye de din fufuru bi ne ye de atomo so mo kan ho de na nso akonwa 70 anade hye 70 no mudi no ti se be ya mo ma ya akonwa ho teacher mami musa bi abusua no akraboa no enya nsunsuanso ewo mu nipa so yemfa ne se oka bretio se bretio for ye jatai omu anase se sebo a omu wanu nya nsunsuanso wo nipa no so ana ebi chiri biwe ntino mu beye hatu ana mu beye haja nipa de yenke nyina yesu banpe okoba bia abusua bia bewuram bia obenya de nani edene obenya de odwo obenya de adentemu enti ya nanka titru yenhyeda mfasa we num de omtisi nanso ono ma omudi kan ede saa ahyenso de no ma omo ho no omo na omo tiase ebia no mpese omo kire se ye de yedwo enti yedwo de a ye pa abo a wodwo ye de ya no ate enti ya no ate de a ye pa abo a na no ate ye de ye ne edin te se akusi ye de ye ne edin enti ne saa de a abo a na ne edin ena yedi no gina ho amayen na yenyina yasua no eka na me ka bibi se abusua ni nyina achi no ye wo ayi obia wo na yi ye friend se na busua ni kuro kura odiso kura ayi ejina ho ma ayi abusua no ye fa mampon a ye fa ayi abrotufo a wo mu kuro pon ene mampo mu nyina agitum se mampo hene na da wo ma no abrotufo nyina ewo ayi akama mu nyina wo mu gitu wo se ayi ye ba ayikofo a sabe anyado unsa sante hene ho obi anya yekoni nche sante hene enti no eduru ayikofo no so de a omo nipa oda omo ano
one osantene yo na enu nyina achi no osan ba adakofo nso omo so wo omo de ya de oda omo ano nsuta hene nti na je so omo kropon enso ni nsuta ye ba ekonafo so a adanse hene na da omo ano nti omo no nso so no fomena ene omo kropon ye ba aduanafo so a omo kropon ene asuminya ndi asuminya hene na da omo ano na ho mamenka bibi kakra eya na mpempi ngrofo se doma ene ye abusua no ono da no yente ne mpani nsam na anu yi ena bibisa ebewurawura nsam ne momumia wa no etena ho na obi chise ona opani dia obefa ene se doma no no oka santema ho sese kura no menyini se santema no wafirimu oda so ka ho oka ho dia na efiri bamfie ahasanie no ana oka santema ho samre ni nyina ho ana na ye aduanafo pani mra na oka santema ho no hwana na oya aduanafo pani na wogitum se asumnya se na wogitum se asumnya de a ede na adane a ene wo na wo bagi pani no afa enti nananom ahyehyɛ omo niema pepepe na aduana no efiase ewo himan ya ewo central region sa himan no ena na omo da aduanafo ano ena de oso na omene ne yonko ena akwamu ekuo ebegina dendenden ndi akwam begina ya no ena we no eyira ekofom na chesa akwam ena obegina ho ma aduana nyina ena wo hwa na dankyira enso sore ne dankyira no ye aguna ndi ono ya aguna no wo no a wabehye nase ndi dankyira nso fa kama nyina ebo no bo ofa ne sa no aduanafo yi no kofom ekofom no dankyira nso asante ma tu dankyira gu ye no asante ena beye ebegina ho ndi de ono pe ena ode panima no ena wose ne aduana no de oda no ene asumya ndi aduana asumya no wada no baburu mfie be ahasa ya wo samre doma wo so ka ho bi wanko ye pani wo ho emra unua doma nua nso ne friends akwam emra wo akwam no nso nya ona na wo pani enti se ho na si wo pani sa wo de emfa no chire ya baba ho yemra mame ntwa me ho emra na nkomo no ye de safe na do video no ato hase ya aha adehye TV Manhyia TV ana wo hwe mame nkai we se dwumadie opese obaso a obetimi asende WhatsApp message de aba 050214372 baby ayadi nkomo ya droi ebia na wo bibi opese obema na se opese obisa obetimi asende WhatsApp message ne de aba 050214372 eno ne number obetimi asende WhatsApp no na ode abaso ebia na me teacher kantanka edi nkomoyi opese ubisa no bibi anase opese oka bibi na ebia yibia homa na wonya kwan a obetimi de afa ho aba na ansa na no ma me ntwa me homra me ba me teacher besa ato ankomo no so me yo bibini meje mamamre ni amanye bi te se ye na hensie ye na wareje eyeyo abedinto ye mbragro ene yen asa empo yen taade hye ene yen tumefrem eno ane ma me danso ewo ebibrem nanso ekamia yese suatrenti ye refri nananom amamre ane amanie na mpanifo se so refri okromo hin aben a wodira ewo jabase asa yedru amanfo so a na yakai nananom enti ana adehye TV ahyehye dwumadie sonkon ayato ne din Root Africa se beye ne ebesan koyenchi ne yedi nananom amamre ane amanie asan brewo efrise mpanifo se obo nananom ewunyade ho ban a wojawo ajapade
me mwakwa babiem e de ba Manhyia TV so me da se watwen me ama makoje nkra aba me ni teacher kantanka na eda so edi nkomo e wo fie ha se teacher ye kono na wo ka bibi pacho to asoma me yo say ebusuano dawson na me de yi enkyerɛkyerɛ kakra bi na ba wo aduanafo de openi eso na yenko asonafo so asona akamfo nyina gitum se omo abusua de oda no ene achimabu akwa ehene ena oda oma no omu nyina o asante o hene omu nyina gitum se achimabu akwa omo ayi ekrupon ne chebi ono oda omu nyina no endi omo a wa ha nyina gitum se omu nuapani ana omu abusua pani ana se de oda oma no eno no fese oni asante o enzo asante fo nyina gitum sa na akamfo nyina so gitum sa akamfo nyina so gitum sa ye ba ayi a asenefo a wonum nso so amakom ena omu nyina gitum se omu tirihye na emom se eduru ma bi na se amanhene ebamu a na se benyado omanhene no ayi no ekosoro echen se de bia aka se kese na mliketo no ndi ye ba babi ti se agona oyo manhene oyo asen yeba ayi ankuransa ono so ye manhene ono so ye asen enti ewom se ye nyina gitum se amakom ena yasefre asenfo no omo gitum sa na omo gitum nyina achi no omo de pani no hye obi nsa na sa agona hene wo ho ana se nkuransa hene wo ho a obohu se na ekono ho de ni de se na emom de efre de ensesa amakom ho a na ya ba asachiri asachiri nso eye akrokyere ya nkrofo ta ka na akrokre bada ya akrokyere ya no so wadanse e ho na asachirifo nyina gitum se wo mu ayi ekropon no ha wo mu esi na eno nso omo nta ni ayi amanyene se sabrunum ena sesei oye omanyina owo asachirifo no mu ubenya bi de ebi anansen afi na bi ba ha na ya ba ayi agonafo wo akamamu nyina gitum se wo no mu pani ene denkyira no nso eni asante enti senge no krese ebia aduana no ewo eni asante a nga asante fo ebekọ akọje atum se etesa we dey asa apre bi ya eni kwanse ebasa so enti ubohu se enkuro yi a yebobo odin nye omonko abusua bia wo nkuro ahodo a edom no omo ka ho ebiso ohene bia dom abusua ohene bia wa abusua sa ohene no nti kuro bia abeduso bia no ya na ohene a okuro no nso no na abusua e ho ena me ka se uduru ayi a dwaben kokofu ya womu nkuro we no eye ayi ayokofo ahin fu akese na me bobo omudi ndi oba aya ebia wo befa bia wo nkuro ahodo a wonase se dwaben ene kokofu enam se omu eye ayokofo nti no omu eka yura sante hene ho sa pepepe enti yemfa ne se we ayoko ne ye ka ye hwe kumase a enkuro bebre na ka kumase ho a omo ya ayokofo ebetumi aka kakra bi kura wo kumase a emre nti kanya ase mamponten ya omudi yenya mamponten ya omo ayoko ye ba ebi a wotre kumase a ye wo bekwai ene dwaben kokofu ena asankare se wotra asanteman mu kura mpo a eko Ghana mamu atachiman oyoko bono tachiman ono ye oyoko abetifi wokwo oyoko amanten atebu rawra omu nyina ye Africa sukura ebi wo ba bi wo ye fro bona
bonano e wo Ivory Coast omo ya yekofo teacher mami musa nti se BBC a se yɛmfa sɛ asantemam ha se bia bibi esia na se yayokofo a omumwo mmea no nyinaa eba beboa wo sa pepepe yɛmfa no sɛ ɔsande hima etwa na ni hwɛ ban ayokofo nyinaa hu sɛ omo maame omo nana omo ade nyinaa ho aka nti wo Ivory Coast kura oba na ebia obedu Ivory Coast no mfrɛ no ho yoko enso akraboa no ene be kyerɛ sɛ ɔyɛ yokoni endi efa adakɔ a ya ayi nsuta hene ene da wo mo ano a Kumasi adakɔ gyaakye ndi wunzo omgrade omde aka omde ho adakɔ gyaakye entonso ba bi etia ntoma mu yi omo nso so yɛ adakɔfo ye ba efiri yetra Kumasi ne yakɔ ba bi fufura kontanse ena akɔkɔfɛ ni nyina wɔ lakeside on ma ye traon mukra na yefi asandema mu a yekɔ wasa ayi abrochire omfra ba bi wasa abrochire krobo omo nso eye adakɔfo ena wasa asuo so omo ye adakɔfo kwawu dikoman omo ye adakɔfo yesan tra hokra na yebowura Ivory Coast a boake eye adakɔfo boake ayi Yamosukro omo ya adakɔfo enti yesamba babirize abrotufo nso a omo nso ebetimi abobo omo nkro no bi enti abrotufo a mampon ena da omo ano no yeba yehwe Kumasi a bebre na wo nso kakra bi na ebetimi abo enti bawro so ene atasoma nso ene ayi nkro no donyina nyina ye ayi brotufo ye tisi asandema mu a ya tre Kumasi kakra no a ye mampon ye dikabo amoaforo ofo ase so domi abra ayi afidwase jamase apa nyina nso brotufo ye ba ye tra ayi Ashanti region a se de ye ka no ye de Ashanti no de ye ka ya na ye nhyeda enkasa region because Asante enya region nanso sebeye na ngrofo beti ase no emfa nsa Asante region asem na me kan no yenko yentra yekọ kwawu abene omo abrotufo yekọ wasa memfia omo ya abrotufo yekọ achem wanchi omo ya abrotufo asen praso ya abrotufo ena ayi voter region ibenya abrotufo enso ho ye fa aduana obohu se Kumasi ne peduanafo kakra bebreo nanso ye mo kakra ye ho ayi ainsan abrepo so wenum omu je ayi asrapon omu abrotufo na ye ba ayi a ebia Kumasi echi a ebenya we mu aduana me keken aduana na me keken ayensan so ane asumnya kumawu goso bompata kwaman wo mu nyina ye aduanafo ye ba ye trawo kra na se ye si fi Asante region ne akọ ya ebetumi aka se hwifo heman wo hu akwam omo ye aduanafo doman hinkro se hwi asanwenso wasa akropon kwawu abene achem kade asamankase omu nyina ye aduanafo bontuku ewo Ivory Coast onu munso aduanafo se omo mfro mo ho aduana kora no a omo ahyenso no na be kire se omo ye aduanafo ye tisi asonafo mu a ye wo omo mben Kumasi te se bonwere asotwe onwe onu nyina ayi eba region no mu nso a adweso wo ho anyina su
Tano Dumase omunyina ye asonafo ye tra region no a teacher answer na betra ma musa ha asona wo se offensive man hene ono do ma ono do ma no e wo asante ana ye ko Akan mu a ye sa kuntunkunku ana da wo ma no se de wo kan sa asem bi si e wo ho no mu a ohene no betimi ise region hene betimi abesi won nyina se menya haw entine bia momra meboa me na omu de omu ko so omu ko mu nua yi na so be ko so omu ko ahoho yi bi omu ko so omu nua yi so ahwe kra na obon se eduru mmere bi a etim ko fo obi fi region foforo no abedi wo hene wo baabi besida asokore ya ewo afigase ya omu ye akonafo onu mu a na san di ade wo brekum sa pepepe so on said I didn't sit here. Ebi ne nyina omu so omu nuanum. Asoko mampon omu nyina ye nuanum. Die tra region no kra ye ko ayi achemabu akwa. So ya ye chebi. Ohun akuapem. Akuropon wasa fiase ebra omu nyina ye asona. Friends mankesim. Ohun aguna nsaba ko nkwatia achim bagro ko mpraia so wonum nyina ye make kan say e bia na anofum bia bam na akofu bi de akowura obi de but omo yetie omo nim omo fanche doson nti ye kan sa no na all right say uguso eneme ana edi dwuma wo Manhyia TV said the medical Akan no bibia akire wadwena obetimi asende e de aba 0502143792 eno ne number wo pese obisa bibia me pacho ho ana sende efa enche bia na me bibie ahoma no atum na wo bibia wo pese ubisa teacher kantanka wa frɛ na wo bisa no eno nso no se ubisa mesro ma no nye nsɛm a ye ka no ne eye abusuan no ho asɛm ana obebusa no na obisa de abam teacher me pacho to asoma me yo it is ba corner for so ze asoko mampon nse me bo omudin obabi omo ya corner for omo nye bibi fufuru bia ebitwa mu keke asoko mampon na ankwata kese no nso wo kumase asem yefro asem okay omo nso so ye ya corner for apatrapa na pakoso ye ba asandemanu mu a ya tre kumase no a wo fomena ye wo asokore efigase ya ben efigase ye wo brekum ene ye wo ye friends akodie o mo nso eno no se ye tra region yi krampo ne ye ko ba bi fufura sehwi bekwai o mo ye ekonafo ogwa ya ye friend Cape Coast o mo yakono ya nkwanta so tuabodom ya agidini ya tuabodom so pon ya efro no achemfo ni twidin ene achemfo omo nso so yakonafo so enti omo nso kakra no yefa ayifo no a ekonafo no a omo nso no yemra asenefo ya yedika bo amakom ene nkura bembe kumase na bra baman kwamo ene echa okurom nguransa ene asubua wo mu nyina ye asemfo yeba yetra region no a bono wanchi eye asene kwau tafo eye asene so ena asen apemanim ena asen atandanso ena sunwan wo mu nyina nso eye asenefo obusia amamre ene amane ede teacher aboyen wama ye hu ye busua no enti be ya yenya bi wo mo teacher metie e betimi aka asachirifo nso wo nso apiadu e wo kumase apiadu atonsu agogo haye ya no nso wo ne aba e friend saying asachiri ye kan asachirifo akuro bi wo ha e friend asachiri ene nice wo do kuro no a no de kuro odumase so odumase a ewo konongo kwan so omo nso eye bia ye ba efutu
kwa man ejese ye komfante no asiebu danchira isase omu na friend say omu nyina ye ayi asenfo asachirifo Endi emze we na betwa to you teacher meeting onomo ye de frafra endi aguna ya omo ahenso de na akunu onomo nso tafo ya ye kumase tafo omo ya agunafo eduman ya aguna kantinkro no ya aguna fumaswa ya aguna na eba yetra kumase ya eno nso so sankware ena kukum ena bodwesango ya ewo adanse wonu munso ya agunafo na embra friend say watra region Ghana ni nyina na enko danchira ono muda danchira no ene dwokwa ya ewo central region ena friend say danchira fa ewo central omu nyina kra wo central ne mu na achemi no so ofin dunkwa omu nso danchira danchira for no ekumfi ya ewo central achem oda achem swedro ena axim wasa nkuru no bi bebre omu nso agunafo ya wo machine so de ne akunu teacher yam fancy hase eden ya ye beto aso na memfa braka no ema ahwefo afi obetimi afre ebia na opese ubisa bibi de teacher e kan ye nyina ye obetimi abusa bibi na wakire wo busua se bia na abusua no wonimi wo busua no na bia wonim na kraboa na na se wonim bibi efa ho obetimi abisa number obetimi afre eye 0322 494024 0322494024 and that's 0322494025 and that's the number no ebewo TV no eni ubetimi afre na opese ubisa bibia obisa meni teacher katanka nende edi dwuma anwumre teacher mami musa weye enti se mewo asona na matukwan akodi baabi ebesi den ana matimi ahu se apart from say me yas akraboa na to nchen no ebesi den ana matimi ahu se radio mebusuom na maben yo se krobia obedu so ya akanfo krode o busa se asonafo e wa ha wanya ana se wo bretunia o busa bretufo e wa ha wanya teacher me ba cho mame mfa kokobo we entuga mahu se ubia fra ya no pese otie no ho nanso nam se ye tie ye ho nti no me ba cho ofra no ama o TV no volume na kofom se be ya okasa ameti teacher kantanka beti na asoma bebusa no so watimi ayiwa no afi obetimi afre so nti krono obedu teacher me ba cho mame mfa free ni me ba cho me mo adwoba adise TV so hwan ni na he na ofre mefi But so, Moajo. Bijoso. A Cassati, I am free. Bibachoso Casafi. I am free. Yo. The person who I am free, say a Bushina Benya. I am in Gube, and your boy a Bushiano. Bibacho, I am Crabwa, and a young tongue, a Bibacho Mate, Member teacher tre at one and now tree be Simono, or be you one who say a better so ever honum, or for betting me abba. Bibacho, Memoajo. Na oba pa be ni o. Pati Lydia. Lydia o hene. Pati no medoma. Lydia mitio. Pati the person in this affair ni asumani. Medoma fi se wa hi si ho ye asuna busia eno. Na so mi abotia na mi se ko bisa fe busia na mi de ho akobot fe busia no. As a man said, minimum or more say, yeah, so now I'm going to sit in the house and in the house. As snack about me, Mr. Nepal here, a crack of business. It's not taking this up. A father and a pastor this in the aqua joy as no bushman. We never have a Matepa, Mamma teacher, you are no. Bipasho, good evening. Hello. Hello. Bipasho, good evening.
Easy. Hello. Mira me fashion maji so. I'm a country friend. Me fashion body on that chamber be free. Me fashion me tell me pa NT TV no body na chamber be free na ni me nkasa. Your friend is a free sorry. Yo me no adi jamfi. Me no adi jamfi wasem bisa ni say. Me fashion offer for bit me about good me fashion me moajo. Me fashion offer me a ma TV no nko form se be ya de obeka no mete na me so teacher nso ate na watimi ayiwa no. Me moajo ba de TV so odofo be ni. Yo, your friend is Mike. What's your problem? All right, me da say anwumre. Yo, Adam was any of my pa, Mobama, Yana Mine. If I saw me, you could need. Hello? Mitio was say. If I saw me, you could need. Oh, fache me. If I show me more job at this TV so the four ben in a hen after me fee. If I saw me feel free, such a Come on, such a hair. Such a good You. Your friend, Anayawadu, a dear Donna, a dear family, Anansi. Now, next teacher, can't acquire for us. And a ball, a Karimampo, and a ball, a year. Asokore and obo brekum na wa mo se trading aso empanisem kakra ja minimum tete sekire eso so ni wo mu nyina pani minia mamemrem o se teacher kasa no kan se obetumi abobon kro ni bi nyeni nyina nti no mesrew tino jage se kapani je o kan no akapani je we wan kapani no na ena mami bisa se minizo mo su nyina so sa anchi ta fi se de wo kokofu ena eja wo mu tamu ti di teacher nkyere mu mami mu se ja ya meti ya no no kura na se bia nya no kure isa de enso mati zo mu firi se de ena ebi ba se kire ha ena bi ko brekum ena bi ko asokore mampo ebi ko asokore na se kire kontonti no woni no mu nyina pani ya na me pese teacher kire mu mami hunu me fa sha mate na wan kasa ubabusua bai me adam ya gunani me fa sha mate me da se ofro betimi aba me fa sha me mo adwo me mo akwa baba adise TV so me fa sha ma radio no ko form kra ma TV no ko form ma me me mo adwo mo akwa baba adise TV so do fo be ni hello Mira maji so hello me mo adwo obru me ba sha me mo akwa baba adise TV so udi ni ba bi afre me fi pato fefi ahavugo so udi efrem na najiku nana anwumre pato de mo fefi amana mitie pa na mama ai akan mu no ye ko enim pa se bi ni bebre ni akan amamre ni amanie se de si ye ni ade e ni kwan fa so ware kra bebre ni na sa ni ma mu cheche ama mi de na mi ni na mpese mi na na bitimi nche na o se obeso hu abusua so so ye abusua ni entomu na me se mpese mo amka no TV so na se ono ankasa na so na obi feature matwa me da se pa mo ntwa me da se mo ntwa na otwe wo ye nim no teacher be ye eno ho duma me da se pa me ba sho mo akwa ba adise TV so udi ni ba bi afre me fi hello me ba sho mo akwa ba adise TV so udi ni ba bi afre me fi me ba sho mo akwa ba adise TV so udi ni ba bi afre me fi hello Pajao, le frère Kofodia. Ma TV ni conform. Pajao le frère Kofodia. Mate na ma TV ni conform se ba ya kasa mate. Ma volume ni conform kra. Pajao mama na conform wadawo ma. Afi mi ni conform. Pajao le frère Kofodia na. Le frère ni wa asna. Asna everything na o te kukuru asikawu. Ene owo ene papa lady na pese ni wudi kukuna kawu die ye ma sana popotin me ba sho mate me mete you ano na o hwese ne why me ba sho me mo adwo mo akwa baba de TV so odofo be ni Hello.
Hello. Good evening. Good evening. If I tell you, you said a wonderful men and have been at and what did I buy any at all? Of what did we see a tower gently so? And what will back when you are calling to put any element at Nano. I didn't man so on funny. Don't quite Nano. That's what didn't mean and answer the back. Why, what's it? And then I see a family. I mean, I know that I never come to know. Me ba show my teacher has say me ba show ne offer for chat to okra we dey baby afre me fi. Hello, we dey baby afre me fi. Ni ya we ni o me na me chat to mo bi afre bi. Me ba show ya je afre me fi ne. Me so fi esi ewa. Yo ya enumre. Enumre de boko adia me pese bi se teacher ne se me ya aduane ni na ma te se yi eni ayo. Teacher, me ba show nkomo no ye den so ebre no nti na me person ka me busa maami o ka say wodi mfie say na ne history a waka na teacher wo de ye mo ne tofa na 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 o twe be si me e be kan bibi de a afa no aho a ene na menkyere enton ebusua ene ntro enum ye ka se ebusua ene ya kyeremu a mo bia hu sexity na enton no eno nso ya ebusua no a ebusua kro no a tebia aduana bretuo ndi nananom kro atim busa se wo bonton ben so mbebusa se wo ebusua ben no etimi ka se wo bonton ben enton no kyerɛ se ebusua no a wo mu no ne kase pa ene se ye ka ebusua ye fa aduana ya o mo kan ye kan ya aduana no hunze ye bobo aduana atwea abrade nyankompa sechi enti se kuro ba kon udumu a etoda bia mu chichasa na nyankompa sechi fo no ewo ekuo ba kon abrade fo wo kuo ba kon wo mu nyina nso ye aduana fo sa aduana ahodo nan wo ka bomu a efre no abusua puduo yese abusua na ayekese achen emu ba kon ni nyina ka bomu na yensa abusua puduo no ene efre no nton no ndi ye ka se obo nton ben a wo duane ni na emom aduana abusua ben ana obo na wo be ka se bia na nyankopa sechi ana se atwea ana se abrade se woduru mampon a abrotufo a omudi ade o mampon no omo ya hodo be nan botase your friend saying the kika ho suku mu tena bretuo twedan bretuo ni nyina ewo ho omu nyina nso eya bretufo endi ni nyina ka bomu a undimi ngoka se bretuo undimi ngoka se twedan anase tena bretuo endi se oka se abusua no nyina aka bom ba ko efre no abusua puduo ana nton ndi abusua no ahodo abusua kro no ana ahodo ka bom a na efre no nton no ena ye wo ba ko a ntro na obia kasa no a ye ka no ntro no obia nim se ye kasa ntro agese obia odi akowisam entinye edin no angasa eno no na emom kasa no etoda bi na ekrofa so a na akose bibi foforo kra edin no ye ntron ya ne twato ntron ntron no enye ye maame abusuamu nemom ye papa abusuamu eno ene efra no ebia busumuru busumpra busumtwe eno nso ewo ho bebre wetimi anya be se dukura ya no wo de wo papa fam ena ekodom sa ekuo no eno ne afra no ntron ya ngrofo afra no entro no enye ntro de na je se o ka asamu a enimu teacher ya bre no nti na ansa ne yekokra no maame panyin bi wo so ame wo se me musa wo se
wasa denchura omune asantefo ewo twaka wasafo denchirafo omuye anuanom ana omu twaka bia yonko fada omuntem yo akan krobia oman bia obebo aya kan de omune asantefo wo twaka tisha me da se aha na brebe me kwa me de nden komo hwehwe ni nyina esi me abidi dwumadi ho tia me de kofi kaka lemom mpanyin se kwache adefa ye disika ana eye se mekobi na se uni sika untimi enko enu nti no mahofa de ne me de edi dwuma nyina eye odumfo bi adama ana me de edi dwumadi ye frɛ no Ania Clothing Ania Clothing na meka na asemi owo kumase ampaba me oben multi credit dino pe ho ana Ania Clothing ewo ebia na opese wo frɛ no hwe atade ahyemi sankofa ye sana kofa tete amamre no kama opese wo ne Ania edi nkomo ani telephone number is 05555 no eyemienu 3210 310 055 210310 ono ne number eno no betimi afre na ne no atwetwe nkomo nkonwa yetena so efiri asonaba kunadu eho asonaba kunadu ewo kumase Manhyia museum no achipe ho ana asonaba kunadu ewo ono ana di nkonwa epai ene niema kama ye disisi ha se nyina ede ema yen opese woni asonaba edi nkomo asonaba number 0246 678 nanya nkonwa we nko a asonaba edi niema edi ye eyehu nyina bi oton bi ebia na opebi ato anase opebi ahan empo no opebi edi aye bibi fufuro ahemfo niema ye de toto yensa ahemfo nkonwa ahemfo mpaboa niema edi diguma bia fa yehu bia no asonaba ewo bi ko nani asonaba enkodidwa na onya bi mfa emeboa ye na yemfa Manhyia TV entimi emfa mrewo de bia dwumadi se opese oso yasene nso a mepaacho free number me de to edwai na ene opanyin eni enkomo 02420 mamesi so biem 0242 087 473 0240 0242 Mr. Mumfanche me 8 aha ne brebe man kwa mam de ndanchi wede ni de se ye rade pa na otwe se na ebesa na hia me de edi kofi kakare na me ne teacher katanka de di me ye obibini meje mamamre ni amanye bi te se ye na hensie ye na wareje eyeyo abedinto ye mbragro ene ye asa empo ye ntade hye ene ye ntumefrem eno ane ma me danso ewo ebibrem nanso ekamia yese suatrenti ye refri nananom amamre ane amanie na mpanifo se so refri ukromo hin aben a wodira ewo jabase asa yedru amanfon so a na yakai nananom enti ana Adehye TV ahehye dwumadie sonkon ayato ne din Root Africa se beye ne yebesa koyenchi ne yedi nananom amamre ane amanie asanbrewo efri se mpanifo se obo nananom ewonyade ho ban a wojawo ajapade Other way, what was I say?